o de bekunya me enum na ya hye osomnase Otumfo nyame anopenso yeda wase. Amen. Yehwe ne waya Ewurade woni yenye dinu yi. Yes. Ekoda se nipa yenim ye husu hwebie nanso we Ewurade anope wanyane yefi ketempa so ye kasa aseda nka odin wae. Amen. Anopenso yebetie wasem ye jaye kuma nyina hye wonsa. Anope ma wasem nto se jan. Ma wasem nto se peaw. Jesus. Bra Ewurade Peter mukaka wasem na Ewurade ensam ne wo inipa na komam na obisa se yenye den na osemo nsa kira madwen osoro ahini no aben anope ye bompa ye de atiefo hya wonsa jawa akoma nyina hye Ewurade nsa ye sere se Ewurade ma wasam ento sepia na yenye enye ye ho adwuma na de nyina wie mu dia yemfa wase deni yenim se oba Yesu din mu na ye bisa amen. Amen. Yo enenso ye besua adefoforo ene yebe kasa afa wasi Satan ejapade bai na wo nchen. Hallelujah. Amen. Wasi honhoma oye asoma no ono na oye nakoa ana ono na wo hye nase enti onipa bia no oye sabe akoa de ma obi na ada so be akoa menyame ana se obeye amabronsam enti se Nyankopon japade wo ho a japade no ma wo ye adepa sa na se bronsam japade nso wo ho a edo ye dai adebone. Amen. Amen. Enti anopai wasi Satan japade be ya na obronsam japade be na ewo nchen a wodi ye na dwuma na ebre so a okobu hu akonta enti mba cho ye ncha no hono fe ko eye Yohana Sampaitire 290 chemaduasa no yo asempa no sene Yohana choi eti 290 maduasa ye kenkan o se menemu rekasa pibio eye Yesu na kasa yi o se abro oni na suafo no ahia omo ho no esan so no ohun sunsum asemunti ohun bibi etina se otwa ne nsam so ndo ase menemu nkasa pibio komayen menemu nkasa pibio na wiase sudifo no reba na wiase sudifo no yedai eba efise na yedi wiase na ahye Satan za abenya kopon bo wiase no Adam ekodada ayi owon ko dada Adam no anase Hawa no no odi aduaba no wiase be hye bronsam sa ntonu na no yedai o control ekopem se Yesu wu asenua no so enti wose wiase sudifo no eba koma me na oni tumi biara wo meso hallelujah amen wose wiase sudifo no eba na su oni tumi biara wo meso tumi ni yedai eye bone hallelujah amen sabronsam wo tumi wo so a otumi de wo ye ne opabia at any time at any where emfa ho ni ba bia wo emfa ho ni ba bia wote emfa ho ni ba bia wadu sabronsam wo tumi wo so a bronsam japade bi kura wa otimi de wo ye ade bia wo pe wo bla wo mfale ho ana se wunsuro ho me ba so ho no asi okay fe yakọ mebusem Genesis Mose huma odi kan chro yes 18:9 no ni mu nso no yes ose na wo ye no yi a anka wanim rente ana yes eti abela Yesu bronsam oba no hu no sunsun no hu se na japade bia ni no ho na se yehwe Cain ani ni nwa Eba abela Yakopon bo wiase no Adam ni Hawa no obo wom so mo wo hya sase no so ma omba wo mema mienu pe na emema mienu no ba ko ye omna ye kuafo ba ko ye enwura madwuma ba ko ye mmoa na Cain eye pani Abel eye kuma Yakopon ka se obia mfani wowo emebo fole ma no na Cain wo ye yemonwon enti wa mfa ni yesoni ankoba fore no na Abel de odi ni yesoni ko boye Yakopon eje na folebo no eye Abel folebo Cain ye rejected enti odi yaw ewonu mu yie se adedi na menya me ye pani no ne ya bo fole na Yakopon agime nwa kuma de na wanye me de hallelujah amen
bia wo se wo ye bibia manyame a unyi wo mu unyi kuma mu nyina fa nye wo ye ne biala biala wo ye ne wo pe ba so obi ye ne ye ne Yakobon hira na eya wo ya wo ebia wo sum nyame ba wo nsum ne kwa pa so asusu obi eyi ne mu eyi na kuma mu sum Yakobon yie na se na asetre ko yie a na eya wo ya no ahya se di ne ho eya wo ahya se di ne ho ho ya pe ba so koma yen yo na se wanye no yie nti yes was se wo ye ni yie a na gwani mu rent ana na se wanye no yie nti na se wanye ni yie nti boni butu epono ano hallelujah amen was boni edai ebutu epono ano epono ye he wakoma pon ano eti enipa bia wutie me anopai obi anopai wutie ye no hu se boni bi butu pon ano boni bi abebutu akoma pon ano ena anopai boni bi butu pon ano na obi dia yawo no na obi si ko bodua no wase boni butu pon ano na wachiri kwan na ehwehwe na wachi kwan na ehwehwe nanso dini so kunim hallelujah amen eti anopai boni bi butu pon ano boni bi hwehwe wachiri kwan boni bi pa awura mu eti dini so kunim anopai mama boni ni so ana anopai wasi di boni so obi se ko bopa nie anaso obi abopa se ni obi dia ye no kokunu mana me se no pe bone no o se buto po ano wachi kwan na hwehwe dinisu kunimu ni asiro obi se kwaduro so kwa ha we dia ntiasie kobodua kohwehwem odofoi bone buto po na no anopai dinisu kunimu efse ken bone bebuto no po no Yakobon yi na sutre se ken boni bia bebutu po no wachi kwa na hwehwe dinisu nkunimu ken ampre wani nsu nkunimu na ken kokunu nwa Abel eti Yakobon ka je se ken unwa Abel wasemyemi nwa so hwe so fo na wasehwe unwa no mboja atiyamu firi asase so aframe na mboja na aje unwa no asase aje unwa no mboja anom no ya dome wo so odofoi empire kamoja mu ofise asase na ebebie na no agi nipa no moja firi nsam no Yakobon be dome wo firi so na anya ma woni hwibio ehwe no obi dia ye no na no pai fa boni che ofise boni bi ebuto po ano bi ba cho fie ko Galatians 5:19 no yo Paulo ma ocho koma Galatifo itinum ni mu dunkono yes 19 na so wacho se die free onipa sumuba hallelujah amen wasi die free onipa sumyere eba ken awudie free sumyere eba efze na ewo akoma no mu anu ti na Yesu ka se hwe onipa mu oka Mark 7 down na wasi onipa mu onipa kuma mu ena ayefasem abosomsomo awidisem enyina afiri ba eti ansa no bi beku obi no nwoku no kuma mu dada eti wasi ni afiri onipa sumu ba ni onipa bobo anu wonumu anu na epia bonten hallelujah amen koma yen na honam no nyuma da di pefe wasi honam nyuma no eda di pefe eni adwamamo odofoi ebia anopai adwamabo buto po ano Jesus ahihyew wo wayire aso anu agabia ukohu no ewo bo na ase no kotoku yo ya bo no ukohu gabia wo dan na anadwi wana ne honda ya waso na de ache Yakobon se menka nche se boni bi edai ebuto po ano eti dini so nkonimu ne ba cho koma yen efi die ene Kristofo yenimu yehu Kristofo ena yehu wiasefo ye nyina ya bomu baako oh hopa na misho se na wakanize se wokọ asolifia dress ye wo horo wokọ beach a anase wokọ party asia the same thing no de ba wu se difference o man se nipa ndukra bible wokọ asole asa enti efidie na ne yeye yen sakra ya adwen koma yen ahohwie
ahohwibra sɛne yɛdi ka kan no abosomsom ɛnɛ obi ampa ho kyerɛ dabi ɛne yɛmpa ne fo nso da woro ma ɔmo se ya bibi di say right human rights eti obia wɔ ne fa ahodie sɛ me na me de me ho me se masom bosom eti sɛ mesom bosom sɛ me dai emfa ho eti ene ye kwa sole ye soma bosom ene ye yiwo tv so kyerɛ ye conform the radio so no adwoku a no akyerɛ na chi bra obetre tv so ene wo kotek ye wo tv so enti ene ye sum nyame san so mabosom aye seta japade e wo nkyɛn a wo de sum akohia owuo enti anopai fanade ma no enye ode a koma yen adutuo ni abrosam de obi yadutuo he so onu wadwumam so onu serve abohia se hia ne se ye fie se ye fuo ogro obato adu otibi kase ne bo se me gu nipa ma ku nipa bi 13 me da je se wan fom me de bon ho safo hene se du to de o yaade obi aye problem ane ho no ko se we ya ma de o ma fa nko ba bi konfo bi ho beten one time adu to odofo yi bronsa maja pade na won nkyɛn no emfa nkonkwa jim ado ko asiem ti sachira wadwen ansa no wawu koman otan obi so de yi otan ha o hia one day otan wonya ne hwe no otan otan hu odofo emfa nkonkwa jemu aya bronsa maja pade wa hyeda wọ́n sẹ Yesu ká sẹ hey wíyàsí sùdífọ́ ní ìbá mímí díẹ̀ ní ṣíì ní mi họ́ ní bí bíẹ́ ní mi họ́ ètí mo bá sẹ ní yẹn kọ́ ẹ̀sùn mi ní omi yẹn nu bùrọ̀nsẹ́mà jẹ́ pàdé bí kúrẹ́kúrẹ́ yẹn ní ẹ̀dẹ́ sùn nyàmé adé kétékétékété no ẹ̀yẹ bùrọ̀nsẹ́mà jẹ́ pàdé yẹ ní ẹ̀ wọ́n sẹ wọ́n di yẹ ọ̀ mi ti mi nyẹ́ mu no ẹ̀nu sùn nà bẹ́ kún sẹ́bi ẹ̀pẹ̀nifọ́ sẹ yà ẹ̀kúrẹ́ bẹ́ kú kìlámà yẹn no na yà tọ́ nà pampam eti ni ofa na ketekete no anu na bekuyan anu na besel anu na bema na wunya nkwa anu na bema na wunya mesoma ye kwa eti sesa ansa na wawu koma yen akaye obi de ya akaye ni abronsam de ama no se wo de ya aka kopim se wo bewu na wu a ai babo ni na ai nyankopon se me ya ni enyanko nya kanti ana ma akaye ntu wunya nkwa eti won de je se wa amfomo no ayi se wan yede kito bi antia no ono ba yaka enti obi enso de no ebia wa japade no a odofo sakrafiri mu na Yesu ba koma yen ahoya obi nso de ahoya ni nyoku kwanim kito bi ene ya sensa kura no be kwakonom na atimi be sin na ene ya hallelujah amen odofo ahoya enfia nko ba bia dabi so unyokunya dere yo fa pri ne pabi sa bisa ne se na da na unya na unya wa he dabi ahoya aye Satan japade enye nyankopon de abufuo babu si abufu na me ensa de wo yire ono yire ti ho wo ye sofo ana wo ye o kristoni wo yire hyase shen trousers sikini wa hyase de ntade mpiwa ya no ho ka kire wo mia da kuma bunfu no onya ahye enye bone na momu se o yira yo de kakra no wa mi modi biem woni mese sabri obi ne ne yire dampa so mo nkasa ti fie omo nkasa onu adwani yanni abufuo ba eje safe anse na twam babo si maya ma wian koto abufuo so eje nti no kasa mo na abufuo ba no na dwembone ba eti obi ye wade enipa na man ye dia wo ba fum no eti obi fum wa fache no why na de bone cha na fa hwenche ye me ba cho kosoman apere obi de ni apere enfa wo se dwumam post we ne de ba wa na ne ya onyanu ankope obetu adu akun se onne ne bo hie ofia ono be pere efuma ono be pere yetisa yesese adwen eyi Satan japade ye kunsum obi owo obi ahwa asem wonu mu
obo wedi o wedi kai akwa we wanye akwa we last wo yesei akwa we say no yesei obia wasem wo mu obia yo obone da odofo yen sakra ya adwen eye Satan japade amwa ye e ba so koma yen empapa mu he obi o hodo mu a se obedu ohi kro wo kroma onu no hu se wemu omya donkofo omfiri kroma na ba ye obi kura babushema ye papa mu obi o hodo mu a so akwa solitena asolite no wakono ebi okọ ebia no ode papa mu bai asem no mu tete asa no ofirim papa mu ebia wo so ajapade no a Satan de amawo odofo yen sakra ya adwen firi ho ansa ne Yesu aba e ba cho koman nitan obi de anitan sani otan ne tie na chese oye ne hwe anso no otan Satan japade enfie nkonkwa giemu e ba cho koman ensabro obi si yanom na meyammo chese yetimi describe nsa na chese ensa de ya de papa me kai se akra kaso crispo na first na me no nsa eti na man bi wo ho a ye kwa ye ne no nsa eti da komeko ho no magya nsa no was na no agya nsa no am so magyai was no kire me bible ba bi a e kire se me no nsa anu kura ni mi so na minim ba bi a e kire se me no nsa akoi wo bu se bible no kan se yampo minim okotu ha na bible se ye no na me mo ye fansa din kodie fufuo ni yenye sei kasaya orofoi ebia wo quotation se kire se ensaye by Galatians Paul eje wo se ensabro enye o Kristo ni eni kwan se wo ko sumi nyame wie wo ko bompa ye wie se ko no nsa last papa bi ka che me se na ti wo ko preach a eya utumi twa kakra na kenyan so ati ase se wonya bitters bi na se wo ba kwasa utwa bia bo se wo ko gira wa afifre te wo no ani so ye hye wo hwe obi anim hallelujah amen anope wase ensabro enye enfie nkonkwa giemu e ba cho koman yo ensabro no agobone nese ensabro ni yesha won se ene ensabro ensan ye free ade so free for yes se wonye wo ya brand na wonye bi kura e bu krase ni ana so fu meboa sa ene wo ya brand na wo no mesa ye bu krase ni because you say ensan e function eno na aba ni aba so no ene de brand ye se wonum bo memanum sa yes as wonum bo memanum o terms no na mo do sa dabi enti ene hwe wo he TV so a hwan wo bada na lomo ene kwa de se ba ko bia be fre no boase de be odofo so wo super heavy akwade a efa won toto nuoma so sa monyam ho se wiase enyo ho se wiase na wonya nkwa yes wo se say agobone sa agobone chese agobone so yade a edi nipa bebrenya e wo nyamsom o Kristo ni pa agro bedi wa bonten no chese wo dawtwe hu a wonte ase sevi obiyire no obono pa no asere che me dem pa agro o se agro bi wa yede eye bone enti no se agobone enti wo di agro hoti sevi wo hia bayo no so nufu no ye sei dabi wo se eye agobone nti yen sakre mfiri hu ansa ni bewu ayere yawu e ba cho koman agobone ne de tete saa ane enoma bi tete saa e bia wo se tajapade bi wo nche ba ya moso eti wo se o sani we de mafami ho adi no what me kadi nyina wo se ane ne tete saa ne wo wonim se enye ne wo hu se ade ketua yi eye se tajapade e kura wo no wo se no pa ifema no enyan wo dia dabi fa se tajapade ne mano nenya kwa himamu ebia wo dia no eye skirt ntiatia wo se ya nkanti wo ye free
ebia wo de no eye etrenwe ye hwe wuti a chese uhu botri na begu ne nase ebia wo de eye ehopɔ wo ye tuntum so opɔ hwan ye kɔ tonku ane boade na de yi wo hwede na firi ho eye seta japade ebia wo de no eye ani ntonhye ani tetehye wo to wo kata wani enyeye wo sole a wo huru wani be ya afini wo huru wani mu da yenu na mere bo kokko we mu ho anu ma se hu ne yadai wo se oboye kokko Jesus kokobo eye se jayo no ma hwenu ya wo tika mu na se wo petro wo awufu we eba wo ne obo kokko se ko wo wo be short wo be ka kwaso tobi wo be ka kwaso tobi wa mi a wo be ka hallelujah amen come on sadia me bom kokko kan sadia wo bo ai Sodom and Gomorrah for kokono sadia wo bo Noah breso kokono na no msi Noah son wa bro sevi adambi no bo onim ne o ye oni adwuma ye no kekam enti wa munya no ko promise ensuo no to ye no sa na naso wo se wo bo ye kokko se no bo bi mu kokko wo ma afa no ena Nyankopon bo kokko se sakra wadwen se taja pade no fa koma no na ye free na sum nyame e ba cho koma yen se wona wore ye sa ne o mayi nyina ri nyo se obi a wo ye se no mayi nyina nye Nyankopon ahini ye me na meka da bida nyo na wo ka me ba cho what your book bi choro sem no na eka Bible na da bia show mo tuom na wo de koba no eye biebie mu na kenkan Jesus wo de ye da creation utimi di cho bi mpo se mem wo Bible be 20 enka hwe aya kan wo se emu na me bom kokko se ne me bom kokko kane no se nipa bibiara wo yesa nuoma titi se no o nya Nyankopon ahenie eye wasem floor eye pillared Nyankopon asem no wo se eba se ya eti se beta eye beta enka entwa enye hwe na esedubra ye adwuma wo se etwa se enkanta nufanu me ba cho fie kwa last quotation no yo ka ye share in some no Romans 6 verse 12 yes Romans 6:12 enti mo maboni nnimu munipadua a ebewo ne so hene hallelujah amen wase ye dai e maboni ani nipadua we ye bewu no so kasi nipadua na bewu na o se okrati yemu Jesus okra no owu dabi Adam owu ye dabi oda so tiase Metusela owu ye oda so tiase Noah owu ye oda so tiase eti wo krana tu mu no he never dies she never dies so ni mu a Yakobon se ye ma waso nte na no pai se ni padua we na won dia ma wiase no wo se ebewu ye bekwa akoto na twere yes just a time na okrana owu no odna akoto amanhu krom come on samu betie mu nipadua ebewo no o se misi su biem dumie no o se enti mo maboni nnimu so mu nipadua so hene yes samu betie no mu betie na kono mu a yes se mu betie na kono mu so ati ase e maboni ni wo nipadua we so hene DJ friend my yanko ase ye dai boni ni wo nipadua we so dai ehene so ati ase yes mo maboni nnimu so nipadua a ebewo no so hene samu betie no akonomu nso momfa mo honam akwa mma bone se amumuye akode hallelujah amen enso emfa ya hweze be fa ko mienu bia aka 5 minutes your time pa 5 minutes be won so what is here Jesus wasi enso momfa mo honam akwa emma bone se amumuye akode so what is here ya pe bone bia ye benya ewo ofie woni pa bia no wodi di ako emma bone na momfa mo homma Onyankopon se wona wo mfiri awufuo mu tiase yes se wo ma wo firi awufuo mu yere etiase
me pa DJ ube timi number sena tudwana ya kase nyina na ya fa ai ebi a person ofra obetimi afre 0554820910 0554820910 and 0201944485 also obetimi so aboremu bra omuguso omudi ye che onyame asem. Yes. Yo, yeah, that's it. And was say, na emom, momfa mo homma onyankopon se won a wo firi awufuo mu te ase. O say, na woma na ye boy ni Yesu asennua mu no. O say, abra yedu benu nsuo mu no. Yasiew. O sole a wanyane. Enti waye wufuo asole. Enti wuni mboni biem. Enti was say, ma yenya se me amfe ni padwa we se no emma bone na momu no yenyi ye ho emfiri bone mu na yefa ye ho ensi wose nipa yewu asole saman oni bone obi wu sole a wonye bone biem enti yemfe ni padwa no ensi wasa ampa jo fa wie man nso mumfa muhunam akwa mma bone se emumuye akode ye momfa mo ho ma onyankopon se wona wo firi awufuo mu te ase na momfa mo ho nam akwa mma onyankopon se tenene akode. Hallelujah. Etimi yemfa ye ni padua kwa no emma enye se bone akode na mom yemfa nye se tenene dai akode echefi na ekoi se bia wo bone na wo ya odofoi o se ere sisan wadwen Satan ja pade bia wo nchen no Jesus o se fema no na enya wo dia Yakopon asemni e de nyame ase amen amen yo so for betimi di ego so efa calls no nti obetimi afreshim anopay die ye na wate ye de nyame asem abrel na sen na woji asem ne fa mami sense line so bia no bo na wanti 0201944485 0201944485 and 0554820910 number ni eti ubetimi atwasoma ye yo nti anopay papa nyame onhyira wo pa amen anopay nyame onkonkron afa so ne akasa na saa ne ma we nyina ekoso nyame asori fi yensu yedi hu adanse na anopay se wo se wadaje na wo ba afore wo kɔ wo ba na se ukodu nyame anim na wo ka kire wo se fimi so kɔ na minimu da odofo sa abrabo we nyina ya obra ekoso ewo nyame asori fi yes ahoya nkunsum paapai mu anytime abosomsom ayaka enne se wo ba na se obi babia nini ate one ne ya akanti no ono so metena ho bi na wakopa babia atena odofo Satan mamfa bi mfem kakla patro number we yem flash bo modern na frɛ me hu samanfo flash wa o flash ye humpo ne ya frɛ ntim patro so wo bibi ka na wankasa otimi afrɛ edamasi anope Satan japade ben ne wo ho nyame asɛm aba yes anope ye bom pa ese sa nsɛm wei dwen ho yes asɛm no entete wanope Jesus asɛm no nwura fie ho Jesus asɛm no enso aba ewo mu yes anope nyame asɛm no emedi hine ewo wakomam Jesus o meyi niam aboni nyina ntungu yes na mese nyame se onhumi ngu mu amen na se opie nani munyam a obetu yen se enkoapa no kwafo ene mfenapa a yedi kakra yi hu no kure yeda na se woni ba Yesu Kristo din mu amen amen Evangelist aba for our personal life tuja yo for our personal life 0246 64 67 03 0246 64 67 03 and one Evangelist a personal life
nti mostly no ano bi wa no wada obi won so a na ja wa din na wuti nti na meboa na se bia oye okia no opusu ahomatrofo no ne mostly obi afọ so abowura mu de nti no odehie hello yamwachi o ja anopa udini bebe akazefri me din sister Mercy akazefri Akyem Kokobeng anopa mane nkoma ye ami patro da njembere se ene ma bia na me nim se enye no ene pe wa kyerɛkyerɛ me sɛ yɛbro sam de ene ma twe afiri ho me sere nyame sɛ mo ame na me twe me ho firi ho dana amen amen kan yemre na so ntineja men frɛ bi mu ntine ma evangelist de ne personal line to dwa no nti sɛ mbetimi na o fi afidie so aka bɛ sɛ simaketu abi na wo fi so nti ubetimi afrɛ ne personal line no na nkomo bia wo ha na twetwe kama eti evangelist ne kura yo ne kura no yɛda atiefu na ase yɛda nyankopɔn te asfo ase efize obi kura simiso okɔ yasɔro nkodu nso abere bia nyankopɔn kan ho de ekoba nhira nkan din afei nso yɛda atiefu ase yɛda ahenka dwumayɛfu na ase ɔma ɛboa ɔma ɛbɛgyae ɔma ɛde yɛba nyina yɛda ɔma ase nyankopɔn nhyira obia wɔnka obia wɔmmie obia kwan ma no obia pon mu ato no ɔmmie ma no na ne titiriw no ɔmmoa yɛi yɛntimi mfa no asɛm no mekyia meankasa me maame ante adwoado bia na me maame baako ɔwɔ aduasa mama Gladys sa no pa bia wotie mi a nyankopɔn nhyira wo medi nkyia kɛseɛ pa ma wo ɛne mpapa dada mpɔn nyankopɔn nka mo ho amen amen ebia sɔfo sɛ pa mezo me fa